Premtobre Kasee na oguso show Adom TV no na Yako Yilo Krobo Senior High School. Woko hono mo a wobehunu se emema no anumere abontene na wormo eda esan se womo ni boys dormitory e ma no so de abonten wo mema nanim wormo a en womo esiesie womo ho fi se womo eni bia etesa yade a ha school no mpanifo ne asuafo no mpo ha wono adwene ye papa Adom TV Kasee akoho 817 so. Sise Woko Yilo Krobo Senior High School Emma womo ewo school ni mu no gise wo siesie wo ho abonten esanse womo ni baabi kura wode wo niema ebegu emema no nso eda abonten esanse dormitory CB eni ho na behu na mai bi gyina abonten ho ene womo ehye matade a wade gye na egusu a emema yi ehye saa semi ha adwene pa ewo sempanifo ete wani ede ehwe okire mu se afi apem ahankoro ne aduoso mienu ene wo ye saa dan yi ema adesuafo ya ne wo se adesuafo aduoso pe ena edadan no nsesei enipa egu dan ne bese apem Parent Teachers Association ya ora Idris Lamte ene di enimu ema wofo no eto plastic chair ba kon ema ne babia eba suku mu ne senti ode to awofo anim sese de enema mu ayedi wo suku mu no de wo mu eba foforo no so ewo se wo mu wadwen se wo beto nkonwa ne bisa